Mame mo akwaba na wasesa wo fidie ne da Adom TV bedwam health tips na yede ebrew medi de afia amankwa tamaklo meda se na wotwe mu yese ye kasa fa frequent urination ho obi odwonso intentem akra na apene ni nya ye beka ho asem na de eba fasedama endpoint homeopathic clinic na daroma na yede ebrew Dr. Duboaten ankasa wa ha yene ne to aye nkomo iso dog na so ye mo akwaba ne na sepa eden ne be mo bi adwonso ntentem yo de be said ye isika ye no Johnson tentem ade a obi a kobro so ana akọkọ ye wo haw na mpem mebiri no a sa question abusa no obi wo ho a na de enti a e ma na Johnson tentem no ye the lifestyle ana sa yade bi na akọfa sa de na ba obi wo ho a na oba beda ebi a ono nsuo bebiri hyenafu ana obi a wonom nsa okay wo obi a wonom nsa kese pa obeda no bonsa anadwo wanom nsa bonsa obedwonso saa eno no ema bebiri no a etimi ekonya saa wa hawo no a etesa obi soso wo ha de ema ne de no eba eyese yade bi efe ne se kidney yade eso no obi an se de ne kidney yade esi eye ne fa especially mo nya kidney infections no one of the signs no eyesa de no se be mo Johnson tentem obi konya yade bi efe ne se cystitis ye beka se yade a o bladder no aye inflamed bladder no ne de ne se wo se store Johnson obu an bladder no aye weak intimi store Johnson Johnson begu mu no na asigna adwene no a kire sa aye ma to mo se ni pada se ni no because kidney ne de all the time no efin no a defini free de fa ureter begu bladder nim ntika bladder ne de kotokuo a wo se ka ye mansa nanka adwena signa nanka aba obu an de begu mu no na wo se signa bladder no problem wo ho cystitis eno no timi de Johnson tentem ba obu an nnuo bi a wonom hu sunsanso eno so etimi ko cystitis ba obi wo a nane de no diabetes yade efense diabetes sichire yade obi wo an ne hu sunsanso a ne de no eda ne ho adie ena akofa yade efense cystitis no aba besue no obi so wo ne de no emanyemo a especially from their third trimester to say omofu no from 6 months going no ya na pressure it put a lot of pressure on the bladder enti ema e was ati bia ni mu no bebiri no asoso no etimi enkonya Johnson tentem no etimi konya oba na be ma wanya infections wanya bibi afenza urethritis na just say urethra no inflammation abam eno so the best signals wanya sa ya de no Johnson tentem eno so etimi de ba anase obi wo kra no a mema ya de bi afenza prostate enlargement anase prostate cancer eno so etimi mpem bebiri no ano eno so etimi ekofa saa wo yendei eba besue enti ya kasa Johnson tentem no a emane nya wadwen se o me na mede me ho na Johnson tentem a we de se nya yi agibia yade bebiri se de mese bobodin yade bebiri no ekwan ya da yade ne da ne ho adi eye se be mo Johnson tentem enti wo de na wo hu ni sa bia na Johnson tentem na Johnson no na nya tra keke anadwo how wonna awia so no how daily life there is a cause of it obehwemu no na any of these conditions ya mabobosu yi ene de sa how no ma wo Johnson tentem di wo in such condition ni bia obetimi aba endpoint homeopathic clinic na ya check ahwe at the property ma wo Johnson tentem number endpoint obi okumase takrade tachiman obi otema committee 22 and Hansa and a spinter shell signboard esiama na your number abetimi afre no 0244 86 70 68 0244 86 70 68 Yada say Dr. Duboaten na yetene kan ochlan so kan ho e sa de pache ne nkwan hodin e wo hɔ a frequent urination ye beto so me de afia amankwa tamaklo